atibie Eastern region eho ena Mallam wo esikafo amantem wo de odu kwawu a wo so kwawu atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Ozi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinum be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko Mallam se bra ya adwuma me me ne da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wawo akwala na no isonsuo obi so ho so wawo akwala no de ye ya fe no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma fe na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no Mallam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom o sa glue ankasa nkra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti Mallam se wo de abra oba bi o ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba samba bonten enti eno ntina ma ozi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinum be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko Mallam se bra ya adwuma me ne da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wawo akwala na no isonsuo obi so ho so wawo akwala no de ye ya fe no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma fe na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no Mallam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom o sa glue ankasa nkra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti Mallam se wo de abra oba bi o ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kire wo kwan no wo be hu na say ebeye mremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiru ene danta de bibo ano Mallam MOHAMMED Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura SUNSUM eno suko na o haw eda oso no Mallam hwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na hwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mallam MOHAMMED Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern region eho ena Mallam wo esikafo amantem wo de odu kwawu a wo so kwawu atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw ozi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinum be from won se me yo o ma asofo nso no manya ma asore ma akom
obi o ho amene wo kasa stroke a che no wa ya stroke no enko mallam se bra ya adwuma memene da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afi na ne tini emwa ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no mallam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na wono ne kodaye afa de ya ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti mallam se wodi abra oba bi ho na wodi no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ kwan no wo be hu no say abɛyɛ mmerɛ okay a wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano MALLAM MOHAMMED spiritual